Yo, abusia me din the war prophet Gideon no for esie dodo na afemo dumu jata me ewututu jegu ankasa. Me de waba Warrior Prophet TV. Ehɔ na kwankyerɛ mu anafra na ku. Ehɔ ne yefre sunsum ni sunsum di nkomo. Ehɔ ne ye kyerɛ nyame abɔfoɔ na abɔfoɔ mu ye kuku dam ankasa. Abɔfoɔ mu di sika na kwankyerɛ enam. Ehɔ ne ye kyerɛ. Enko ba bia o follow page no na subscribe. Mi adoma ne so. Said ya bring nyinara me ba ubetie me every ango ba bia na nsana ubetie video na kwa wie no na wahunu say usunsum na ukita wo no wakɔ nanim ani sunsum sam wo tie me yo abusia me di na wo prophet Gideon no for esiedu ado hwɛ me ɛwɔ Warrior Prophet TV ɛwɔ YouTube na subscribe na ho na behunu sunsum nsɛm na frɛ na ku ɛne akwankyere broskotos ɛne abayifu a wo mu dwane aya ahwɛ me the Warrior Prophet amete ponko fita aso edure wiase ya maame aya ahwɛ me wache frɛ wo nwa no nwa mfrɛ bi se the Warrior Prophet wa pie ɛwɔ taifa bokina obrempon na nkasa de ɔte ponko so a wɔba afei ne wɔba enti montwɛn me yehu a enhyira stay blessed yo abusua me da se watena ase na wo gusu a wo tie me ɛnɛ topic a yɛde brɛ ɛyɛ abɔfoɔ yɛka abɔfoɔ kura mpo na obi bebisa se papa abɔfoɔ ne hwan abɔfoɔ kura mpo yɛ den ɛnɛ ne topic a yɛde brɛ ɛnkɔ baabi ne no bɛte nsɛm anafra na ku ankasa na papa mpacho yɛka abɔfoɔ a hwan mo ne abɔfoɔ ɛna abɔfoɔ ɔmo asase wei so ampa because mate se yɛse abɔfoɔ hɔ no me de me fa me ni hu bi da o but mpɛsɛ me hu sɛ yɛ ampa sɛ abɔfoɔ ana abɔfoɔ wɔ wiase ampa. Oh, me da se pa se we bisa me question we. Ye ka abofo a abofo wo wiase. Omo ye honhom. Ana omo kita angelical body. Enti wonye obi a wo ye sunsum ne ya wonhu na abofo da. Ana so wonye obi a wo sum nyame akwanimu a enya de abofo no betimi aye den. Ayi omhu adi a kyero. Ye wabofo wo wiase pa. Me ne we ka se ye bi gina me nchen. Ba wonni ani ntenya de abehunu. So ti ase ye wabofo bebere wo wiase. Na wabofo bebere wo soro. Enti nyame adiifoɔ no tete mmirimu no na adiifoɔ no abɔfo ni da wo mo ho adi kyerɛ wo bate ne mmirimu no na adiifoɔ no bɔne bi a ebinom hyɛ sumase ye ne ma dross bi ebinom ɛworo nti no omo hunu abɔfoɔ no enti me de ukɔkyero nim na wahunu adiifoɔ a ye den ehunu abɔfoɔ Zakaria ehia abɔfo Penny Gabriel adiifoɔ yɛhwɛ asɛm bi o Luke chapter 1 verse 8 no etifia so se Yohana wɔ ho nkɔmhyɛ sa ɔse na ba se edu na sɔfokuo so na wɔreyɛ na sɔfo dwuma Nyankopɔn anim no sɛ de asɔfo dwuma ne tie no edu so wɔkɔ Awurade anim wɔ asɔre dan mu wɔkɔhye aduhwam na wɔrehye aduhwam no na nipakuo ne nyinaa gyina adu hɔ rebɔ mpaeɛ na Awurade bɔfoɔ beyi ne ho kyerɛ wɔ sɛ Awurade bɔfoɔ beyi ne ho adi kyerɛ enti no sɛ woyɛ obi a wɔhye incense yɛwɔ incense ɛne candle a yɛde fra abɔfoɔ ne yɛmfrɛ mu kɛkɛ wontimi mfa ho nsa krem so kɔfrɛ abɔfoɔ yɛde nneɛma ne yɛde frɛ sunsum one say ya to nyum bi so nyum for to nyum say me we like me we sun konkono me we like me we sun konkono la ja bi say Elia say e ba de na mbedam ye ma wa me we like me we sun konkono Elijah ko Elia obi say de na menya ma so me hwe usunsum no into difo bia wo sunsum odifo bia wo bofo eno ntima chew say me bofo panin edin de wo wenfo onu na ye frene o wenfo kese El Metatron no si holy eboni dia ne makoto ento difo bia wo bofo a wo di nachi a wo ni ye adwuma enti ye wo bofo Zakaria bofo Penny Gabriel ji ni hu di kire Zakaria chenje hwe wo jire Elizabeth benyaba enti ye wo bofo pa na bofo no ade a wo behunu se we eye nyame bofo ye wo abonsa bofo ho ene wo nyame abofo ho na nyame abofo no mo ba wo mu ti no mo 90 se anyinam enya dia wo bɛyɛ dan wo wo muti no mo 90 sɛ nyinam enu na obehunu so yes nyame bɔfo ni ɔbɔnsam bɔfo na ɔba ogina ho kren nti nyame abɔfo ɛne ɛwɔ abɔnsam to so de yɛn abɔfo hɔnom ɛna abɔfo no so no ɔmu ni fruma because yɛfunu anya dan anwowom ebi ba te sɛ mmoa ebi ba te sɛ nipa ebi ba te sɛ mmoa ebi ba te sɛ nipa saa na abɔfo no ɔmo yɛ dan wɔmo te yɛ
Osina Awurade bɔfo be yi ni ho adi kyerɛ no. Na obegyina ohwem afɔre bi kia ne so. Na Zakaria hunu no na koma tuye. Wo se ohom afɔre mu kia ne so kyese incense ni ba bia ye hye incense no ɛhɔ no bɔfo ne ba ye den ebi gyina aye nti ye wo incense ye fa ne temple incense wo so a wo de frɛ Nyame abɔfo Ach Angel so no to aso ne enko Osi na Zakaria hunu no na koma tuye. Ne hu kan no na obafo ne se anya easy se wo be hunu odi wani kan be wo ye normal person na wo hu Nyame bɔfo wo hu obeto de mu Daniel Onyankronpong mu no bɔfo wo to de mu abɔfo no they are very strong and powerful. Daniel onuko ba ko de jatamina mu ohunu bɔfo bi to de mu emra abɔfo na yakasem no kire Zakaria no one genie into oye ni mu bɔfo penny Gabriel no onu na adwuma a woye se o deliver message Gabriel oye adwuma papa oye bɔfo pon a oye adwuma pa onu deliver message to aso ne enko so na bɔfo ne se Zakaria Insuo na Awurade atie wade sere na we Elizabeth be wo babari mama no atini di Yohane anything bi abɔfo bebe won no odi bibi ba omo ba omo di bibi ba no omo di bibi so ayede akọ enti oye boni ni obeyi firi wo so no ama wo ba oye ohia ni a obeji ohia ni sunsum ne kọ e na odi sika ayede abrew ye obɔfo bi e fe ne Shamel ene Arel omo no mo ye sika bɔfo enti obe hu omo no Shamel no shatari green Arel no shatari gold and your METATRON. Sa abofo me yense omo no mo yesika bofo bibia wo bom paye asire bibi no sa abofo me yensa ne se oye de ofre wom ene yo ba bia tese ugina won se yenua no mozelemifo agina ehwe east ni bom paye ade nti no mo hwe east ehwo ni Nyame ani munyam ani Nyame tumi ye de efiri ba eno ti yenua no mozelemifo e bom paye omo face east no eyi na wi apie efiri ba east na be se akoto west enti wunni mudia na wunni sunsum sema obeka hye bofo bi ye no ye wa bofo pa wo honom ye no mu ne ye adwuma odifo bia wo ne bofo a wo de ye adwuma papa we de we bie madwim ne manisu kakra na we de pese me bisa question bio okay na mete say yase nipa bia wo guardian angel yeah na pese me bisa say guardian angel no omo ne bofu penyi METATRON mu na ye adwuma na se omo so no omo adwuma ye different yeah won say ye to nwum bi say sunsum akuaku en obi ani na adwuma Nyame abofo pempem no obi ani adwuma a wo ye your METATRON ekuo your Michael ekuo na METATRON no ono no ye Nyame enti mi ti wonu mi Nyame wa ye mi Nyame METATRON no wo ye Nyame your guardian angel o guardian angel no ye wa dance ni mununkum da ya be wo no guardian angel ni free soro be di wachi wa so da so na ye twa wuti na so be da so na ye ntwa wuti yes o guardian angel ne guide o on ne guide u so no enti no wo kan Hebrew so wo se ye wa dance fu mununkum Hebrews 12 yes Etifias mo se Yesu ni gidi ni a owie peye sa wo se santi yan so enam se ye wa adansefo mu wo se ye wa dansefo wo dance ni mi so mi wo me dance ni wo ye boni a wo dance ni mununkum no guardian angel no dachi no o body no nya no ye bebusa no because so betwa ntoro o guardian angel no sunsum no odi wo so bia wo shadow o de no guardian angel o shadow no o de no guard ba bia be ko bia wo di wachi babia ukọ no monsa wodi wachi ukọ pe ma wodi wachi nti da Nyame beba no wa dance ni mununkum no ono na obebisa na asem wo mbisa wasem won se wa dance ni mununkum ntimi mfa ne nkasa to aso ne enko see ye wa adansefo mununkum sa a eti se ye twa ye ho ahia wo se ye wa dansefo mununkum a wo te se ye o garden nje no unya no so nyi ukọ fam no so ukọ fam ye wa dance ni mununkum a wo twa ye ho ayeden ahia ejo garden nje no atwa ho ba bia be ko bia no ne nam mo na wo ye bone no ne won tam otete o garden nje ofiri ho ana obi tu waduru aka yeah because no o ye aura obi a won aura won ho eno ne ma wusunsum ye den eye tin eye strong a obi pese o tu bibia obi pese o tu tipe obi pese o tu agbalagba obi pese o ye obi bia na so obi do ko obi o se won sewa o guardian angel no aura na edu achi no say you stronger o ya petampe osu aborobuo utim de utim timo na wo ya bone na guardian angel no o ye de o hwe ne ho firi won nchen na o aura na ekofom
now ora na ye dey e kofom one say David and obi yire koda o kan Psalm 51 o say wurade ma ye de ye wani subone na mmom fa adwera ye den yes ti ye woni ma ye de build yen ora adwera nyanya taami awu obranu atu ata ye wo sai niema na ye de build yen ora ema ye sunsum ye den obi wo no mo a wo ni picture ko ba bi so ko ni bibi adura na to de fa ko no nipa we de ye nsa no so the ase ye won krofo bi wo no mo a wo sunsum ye den se meti wo no mo se apetampe wo pa to me wo to me wa to nyame because minimum de minimum sunsum mu niema mi dware akwankyere dware haba ma build me ora na ema me ora na ye den na musunsum no so ayeden enti wo bu mi a emu ma ese prae ma ese abo agina mu a wo to mi a ma chinka fom da to aso ne enko odi for ya to aso me pase ye hwe bibi wa Psalm 51 verse 7 aha David sa fadwera yi me wo se fadwera ayeden eyi me wo bone enti ye wade a se wo ye bone a ye de cleanse eyi negative energy bi ayeden efiri wo esan ma wo ye strong enti wonim ya wade edi dware a ema bofo obedi wachi yes ya wade a wodi dware ema nyame abofo ben baabia obekọ bia no nyame sunsum ye den eka wo ho to ya se hwesa ya nyame eye Moses Exodus 7 ya osina Awurade ka che Moses say hwe madani Onyankopon ama Pharaoh so the ase was madanu Onyankopon se wudi nyame echiche no ne abofo ye adwuma tara bi otimi danu nyame otimi danu nyame ema watamfo he wo mo be ye wo sede yen o mutimi mu da eni abosoma ne Pharaoh nkita eni sukusada ne Pharaoh nkita eni motia ne Pharaoh nkita ne so wantimi Moses da because what dani ni nyame what wunya Aaron eni wachi no no enya osofo wonya priest into difo bia wo sunsun odifo bia wo bofo na obofo na wo use ma ne nyame bofo papa ntimba so pese mi bisa asem senia o kire ne de that means bofo anka nyame prophet also use the senka a free bible mu yeah meboa yeah what say a free bible na say wo nyame bofo okay so wo ye nyame bofo on say bofo ne ye wo bebire because obonsam wiya bi ba asase so eno na ye di nya ma me wata no na ye di nya moti eno na ye di nya abosom so the asem enti na bofo ne ye wo bebire ene ye wa bofu a wo mo ni nipa betena ye wo na mi nya demigods enti ye wo demigods nipa oho ye wo half spirit half human being yes abofo ni munum bia no ne ye nya giant fo no nti unu omo so so wan na omo ye demigods ma because abofo no ebinum so so ware unu wenfo na mi gina ni ma me te sen e wo nanim odi for area assembly of Genesis 6 atifias mo se nipa ne bone wose nipa ne bone wose ne nipa fiase awedo so yes enti mo na wo ye bone no agana fa so fo bebere wo ho no ma ne nyame honhom kita wo no mu kita the right abofo but bone ne ma penti ene adwama nti no abofo na twe wo ho ayeden afiri wo ho ono na won say the moment nyame sunsum awo wo so no otwe ne ho pe obonsam timi take place sa ne ba source bible say na so ho nyame honhom free ne so no obonsam honhom ba beteki over tina okom good David so na de nyame yesira no nyane bone so de ate enti no say nyame honhom ya difo ne nyame sunsum afiri wo so pe bosom to me be take over because the first no hu na de first no yan wanwadwuma e say nyame honhom ni free ho pesa na em nyina wuntimi nye nte so kodi aduro na ma sofo bebere akogigi nuru no because no wo ma ntimi na twa se woni sunsum namwa ana woni nyame bofo na o ma sade ne ye din wantimi ani so o mutimi fa wonya dwuma biem to yi ne nsafiri source e de ko to David so ntadom ekọ 1 Samuel 18 verse 10 osina ade ache ye Nyankopon honhom si so wose Nyankopon honhom boni ye den enti ye wa honhom boni ye sisi asofo bebere so ai free nyame wo so so ye abofo ye honhom free honhom boni nyame no honhom papa no honhom boni woni ye no suban
and what obema hon papa woni ye no suban and abenya bofo papa so you obi a wo ye dwamanya so so benya nsuo spirit so what you say woni ye no suban no benya bofo papa about that means come and say asofu bebre organa omo de spirit every nyame na yes bebre because me ni mode ana me yesunsum nipa so what you say me yesunsum nipa me ni mode me fre sunsum me fre tumi ama me ni tumi kasa me ye honhom hwehwem adura na dwa me wuram nunkum so what you say enti me nim wo fri nyame me nim wo fri nyame nso me nim eni nyina edipani usuban ena otene ne abrabo bi a wo ye dai seso no ye nyame difo paa nda ba ne se na honhom poni ebetisi ne so nyame otimi twe ne ho nyame twe ne ho pe honhom beteki over eye honhom fi honhom beteki over eye abosom honhom because nyame honhom na wa ye dai wa twe ne ho ena obi bia sunsum wa wo so no se wan ni sunsum na pede ama no na ofiri won nchen a demon beteki over ma wo di say ni pabrabo yes wow you nyamidi for prophet the warrior prophet and the hinta se nko na meti o masu na wapambacho obi se bisa se ye no ma ija ye ni ye be de hu se sofu we or the nyame na eye adwuma na or the bofo ofri nyame na wo se dua na ba ne ye di be hu dua koro so ti ase dua na ba no ene ye di be hu dua koro wo hu se chama ne so epe David ekuno no David ni na suafo ne ko David ni na pamfo ne ko obodan bi mu na so nim sem sa bodan na wo mu ko mu no David so sugum ta na dwo so ko e dua na dwo no David ko gina so nchen ni pa bebere kasa che ne kuno ye ni sen ye so hwe de nyame asira no ye nyane boni nti wo twa na tade ya no so na ni bre asofu bebiri wo ani bere honhom nti no amoma divert nyame akoji sikaduro akoji evil spirit enti to da bia ani bere ani ma ani adwaman bonti no mo divert adomo ne kofa bibi foforo ka wo mo ho no because we want to say what is that we enyepe ade a minimo no e bia wo nim so what you say yes adoma chiri ne gu ahoro wo bi ane ne de wo sofo bi wo no mo especially Ghana sofo no mu bi no mo no wo hunu se ne nwa ye wei na wontimi nya bi pe ese so no fa ba bi no koye dan okoye bi ho ne de aduro ne ba no obi wa wo ye nsempakani obi wa wo ye nkomhyeni obi wo no ma no nyame wo de adom no nyina ye dan ama ti sa na adom ye dan e wo ho ye dan etie e na adom ye nkoto so what you say ye nko ba bi si ye kohwehwe adom so what you say ye wo magician bi ne ye fe ni Simon wo ye na dwen so wo koma Petro no mu sika atọ ma adom wantimi anto adom ye nto ye nya aize sika upe sika unya da because sika ye mpe ye nya so what you say enchine etwa se sunsum ni wo so no bompa ye atie bia wo hia no ye nyame bofo wo de ade wo hia bia wo de bema wo obema ne ye madane me da wasipa se ende de o kan hintasem bebre a kire me na me pese me sem bisa question bi o emre ben na wo behu se wo guardian angel efiri nchen emere a wo behu se wo guardian angel efiri wo nchen ne se wo beda so dan no bia botu ade be chi no ti pile kan wo se wo guardian angel no efiri wo nchen obi do ko malam ho no otimi ato waduru na wona nyina ahoho o garden angel no wan wono na ahwa wo body ne so sade a wo ho nya dan masem wo mu na sa bofo ne yes nyame se watu na bofo ama yese won hwe yen na ye nan anya dan ampembo sa ya garden angel no en nti asofo bebiretimi ka se mama mfa ha entwam asofo bebiretimi ka se enipa so se na bofo onso se na bofo Abraham no mu no bofo adi o manim butu fom onso se nyame bofo onso se no wenfo metatron onso se Michael onso se Gabriel onso se Shammah onso se Ariel Yehwa asem bi o Genesis 19 to aso ne enkoye Sodom ni Gomorrah saye o se na bofo banu du Sodom anyumre yes na Lot
eti Sodom kro epro na no na lot hunu won osori koshia won no de nani butu fa wodi nani butu fom ka se yenwanu muslimifo e kwakosum nyame a wo de ommo manim yede eka fom won say ne matimi work mo because omo som no mo respect so ya say wo se abofo nti no wo ba sori akata wuti because of angel nti ene ekosere nkata yiti osa bofo nti no hwe wo kan exodus wo se mi tu bofo ma na di wanim kan oni na ekokire wo kwan mu hwe na wandwen nti na won fa wo mo na to onye den enchew nti wo so se ne bofo na me ka che won no nkasa difo Moses se obofo na me de na ma wo no mi tu na ma wo hwe na wan kasa nti because mi din wo mi mu eno ne owemfo Metatron, the pillar of cloud and a pillar of fire mi boni di agese me sore koto owemfo na nkasa me pa cho kenkan ho ni nti kenkan bibi Exodus 23 verse ati fi atmo so obofo be show man no wo so obofo nti no no na me ka cho se me bofo no yo owemfo wo hwe kwam nti bi de me fa na owemfo Metatron to atwe ne enko me so obofo adi wani yes akosho wo kwam yes no ade wakodu de mesiesie wo hweye wonani wo se hweye wonanim na tie ne enjiri ntia no mentwi ntia no no fa mra to mfiri wo enya dia wo mra to no wo de be firi wo ta efisa mi din wonimu wo se fisa mi din wonimu enti ye wo bofu bi wo o ye nyame sa encheche na edere no na enye nyame yo na ye Metatron holy Moses say ye do so hwe wo na sempabo na sase a ugina so ya sase konkono sunsum sore ene ye kwa ye woro ye na sempabo because ne mpabo na hye wo no esesa ne ye mafo wo de tietie agane wo san de abegire nyame fie adenti ye nwanu Muslim fo mo kwa so mo ro mo na mo mpabo nyame no yesi ye sum nyame but ye mfa na kade nyame wo akade ye wo mfa nka na enye bibi da ye so de lado akoto nsuom wo mfa na mo ansha no ye de nam ne hinam ye de bibi ne ye bibi to atuni enko for ye hwe bibi e Exodus 3 verse 4 o se na Awurade hu se Mose amane rehwe no no sa Onyankopon firi nchechire ne mu frɛ no se yes Mose was Onyankopon firi nchechire nim el Metatron no won wo ye nyame to atuni enko o se Mose no o se minie sa e no se nchimpini ha was me ntwimpini ha bofo bi wo ha ye man no ono owemfo no ye ja ti wo ba na wo hyehyew o se ntwimpini enti el Metatron no wonya bofo a wo betimi abe no twi fe no owemfo ankasa ye ne nam ye ne apem nam wo de wo nam abonidin wo bani Metatron di bani mu kan ade bi a me ye to nsira guso na ehwe de wo betimi ayama wo to aso ne enko yes bia wugina na yasase kronkron enti ye wure nyame fie wo ye kronkron bia abofo nti ye nkata yeti ba wo ye kronkron bia ye nyi enemu mpaboa because won mpaboa na se kwa no bi na se sa bola so niema won mpaboa na se sa niema to aso ne enko so you na se mpaboa na de wugina wo yasase kronkron yes no ka say mini wa ja Nyankopon Abraham Nyankopon yes Isaac Nyankopon was mini wa ja Nyankopon Abraham Nyankopon ediete me to ma sori ni di God of Abraham prayer ministry was Abraham Nyankopon sa Isaac Nyankopon yes ani Jacob Nyankopon ade na wo bobo adiifo ni din the quantitative adiifo no mo ye hye they are very strong and powerful because no mo dane abofo wo dane ibinum nyame to you odifo kita angels bebra ya dane onyame te se mesi we ya dane mi nyame te me ye nyame ni mesi ho to aso ne enko ana Mose kata nani efise na wosuro so obehwe onyame wose na wosuro kata nani so we do and ma hunu nyame and God say go mami babe nyame won kasa nkere o enye easy so be hunu nyame tumi woso kata nani na wosuro so be hwe Nyankopon enti Metatron cha wo ba ajo kata wani na wate ne nka enye easy tot yase enye easy ne dress ya o dress ya ne no nti no be hu me videos bebre no dress ya me dress ya ni because all your focus here to aso ne enko odi for year to aso Exodus 23 verse 22 no wose na sampara se obetie bofo wose ampara bofo na wodi wachi no se obetie ne ne a enti na you bigger than angel are you bigger than Holy Michael are you bigger than Holy Gabriel ti asofo bebramete ene yeso se na bofo ye ne control abofo you can control angel Abraham nya do mani mbutu for ma angels no obenfo Metatron oyi ne hu ade kire Moses kompoto won pese wode ne niwa be ye den ebe hwe kata nani
enti wo guardian angel na odi wachi ndia wo ne ne yepe wo guardian angel because be ade bia wo ne wo ye no ne mienu ne ye because o your dance ni murunkum say the Hebrew say ka no wo guardian angel no de wo ne yepe to aso ne enko osina me bafo ni bedi wanim edi wakodu amorifo ani hitifo ani pesiafo yes na matu won egu wo so obetuo magu enti bofo no di wachi a ayada bia meka atamfo bebire ba me so na so nyame tuo magu because oranfo na medi na chi no wo ye very strong and powerful pai nsuom manipa fam o pai nsuom manipa fam wo so betuo magu no mehira wo nsuo ni waduane so ene nyame wo nhira wo nsuo ni waduane so amen to aso ne enko ose nsori won enyame ose wo Onyankopon na nsori won na mensom won mensom mo na enye won ne ye enye wo mo ne ye na mosum awurade mo Onyankopon wose ye nsom awurade ye Onyankopon na wasira waduane ani mu nsuo so sa na mayi ade afiri mu wose wo shira waduane ntina ya me hanom no me wo nsuo me wo habanma me wo oils ami shira so edi manyame ma honhom na bayifu ayada etete wo pese wonya bayi achi ni onyame bofo e wonya bayi achi no enti edi obi kan wutie nipa wonya bayi a wontime nchene da wodi ase he wasamu e nyame bofo wasamu e he wasamu e nyame bofo wasamu e he kontonkro wi oda mansa ko ha bayifu odwane o obofo wasamu ti nyame bofo ba bia be ko bia wasamu wodi ase oye kontonkro wi oda obi bia ko nti ano na abofo no Exodus 14:19. Wasi ene Nyankopon bofo a wodi Israel dom nanim no. Wasi Nyankopon bofo a wodi Israel dom nanim no. Nti ho an koji Israel fo. Eye el metatron. Nti woni nam a woni apem nam. Wo kire Pharaoh se woni ni nyame bofo. Enu nti da ye se be man sin zu man zane ha mo. Ye kokota ko ba bi etim na wa na etim. Afa ni ya ba nti mo ntwan yen. So Nyankopon bofo di Israel dom nanim twen ne ho. Yes. Ebedi won achi. O twen wo mo bedi wo achi. Na munukum dum no. Yes. Ebi won anim begina won achi. Yes. Na be free Misraim fo dom ni Israel fo dom ntem. Yes. Na eye munukum. Wase eye munukum. Ani esum. Na yesum. Na esan mahan anajo. On said oranfo ne tie. Oye munukum. Wase yesum. Wasan mahan anajo. No to be fa no wemfuo. Amen. Aya aboni din wate. Sanchire fagunsu boni din. O metatron. Di machi. Mane manwie peye. Bua me. Ade bia me hwe bia. Yema me. Ne hwade. Odi wachi a mame o ma wani mu aseda ya fa nsohwe bepere mu ya fa mane bepere still na ye gusu gina ye na so because ye ne na ma ye ne apem nam to aso ne enko wose na ama ye enum antumi amese ye enum anadwo ni nyina yes na Mose tene ne sa wapo no so na Awurade dia apuoya mfra ma denden what so the yen apuoya mfra ma I want to defend the pillar of cloud and the pillar of fire oye mununkum esa eja afadum yo mene the warrior prophet Gideon Oferesi edu wo dum jetu tujagu no about the emu yedu emu yakofo din ankasa na bajo me pese me say bisa question bi o say ye ka abofo a omo ye nyame ma na say omo so omo free different planet and omo free different world bi na ene nipa betnai. Oh, what was abofo no mo ye nyame ma because of frɛ won was me di jaden frama ene ye ma abofo ento mo kita angelical body but mo ye nyame ma na me di eje de na ye ma somfo dan ento ka nchiro na ka jobu a was nyame ma hyiam was nyame ma hyiam nti nyame ne ma abofo no eno nti no se eja oba ene sunsun kronkron. For every assembly of Job chapter 1 verse 6. Yes. What's in the bad Debbie said Nyankopon manu babe jina radia ni. Yes. Satan so di wo mu. What is Satan? It is Satan no. And then me fight Warrior TV, the Warrior Prophet TV so ma catch the etiefo nyina say Satan no. Said ye hu so ye black no, onye black sa. O ya no pansono ma ye fen the morning star. Na kwasi be ne kwaye obonsam tuntum de bra yen. Ti wo bat say han bofo. Monsamono ye fena no pansono ma morning star enti no onye tuntum se de abrofo no identify ni tuntum e ma man horse no ye fena no pansono ma enti won obonsam woni nyame ni grod
Woni yen ni wo because the time Nyame bo Adam and Eve no ne Nyame onti esuru biem na oti nwuram ene ne mienya believe bi a yakobo mpaye e wo forest because ye Nyame ho homa what forest ento bonsa ho se na wo ne ye ne ye dikanfo na dan na wagya ye wo soro ho no na wabetena asase so ene oye na adwen se no e de metwe abofo ni bi ne ma ye ku atie Nyankopon enti no Nyame ne ma na abofo nto bonsam fa che otirim se wonne menu mi ni wo grudge ko be mo ya de bone obe mo ya de fo no asa punish sine Awurade ka che Satan say he na ofiri ba ye na Satan bu Awurade say mi fira asase so achinchin wo si mi fira asase so achinchin enko bonsam be ma usika na de che ode ne nsa be nkuma asa anje wadi ma ni bibi kase afiri wonom aya hwe mo ko jisika yuro ma wiye so yes ye o ma de kwa on fa na de nche kwa because one your time bia e dai zan ene ne ntem nanso oni Onyame ni time bia oni Nyame ni grudge bia so yes ye because okosoro ho da okosoro ho oni Nyame ni oni me no mi no wo grudge ko ba ko jisika do no kunkum ne manyina so yes ye to aso ne yankwa sina Satan bu Awurade say mi fira asase so achinchin na me ba ye yes na Awurade ka che Satan say wodwini makwa Job hu say wo so wo bisa ne ba no ma no ba nya wo ba no ane no awo wo ti wo bisa se makwa Job wodwini ne ho sen enti to da bia wo ye odifu a Nyame timi so wo hwe o ma hawo ba o ma ho kire ba that doesn't mean say koji eduru to aso ne yanko o sina obiara ni ho a wote say ono ankasa Onyankopon na oyi ni hu free bone hu yes na Satan bu Awurade say okwawa na Job suro Onyankopon ena wona wabo ono ni yes enti no always no oyo dadafo aya hwasofo no mo yazan no so ma no de obeye wazan sisi ye because o kita no so yete ta na obonza mote oye han bofo ye fe na no pansono ma morning star ensono ma hyenenfo ana obonsam ye frem ni din no ne nsono ma hyenenfo aya da bia meka enyomtofo omoto nyom bebre na aya na tra bia enyom forto because adom na wo mu use no mu use obonsam adom a chede ti wa mfa Nyame yi a obemo ye ne ma bia ni mfaso yehwe bibi Isaiah 14 verse 12 o se ye den na ofiri wo soro hwe yase yes nsono ma hyenenfo o se nsono ma hyenenfo yi adechie ba yes o twa wa hwefam wo a wo bre amama yase wow hey udi agoro bonsam obebere wase udi agoro obonsam obemo atu Nyankopon atu akona mo abedi nachi hoti ase ye se nsoro ma hyenenfo anopa nsoro ma ye twa wa hwefam to aso ne enko na wo de wo kan wa kuma mu se osoro ne mefro ma kro wase da wo wa kan akoma mo ase soro aye de na to fam yi on tena fam hada to ti wiase abo ho ban uti because obonsam no de abeka ye ho osoro hema na efe ne maame wata sa na efe no osoro hema because no ye hema wo soro o kan Genesis ye wo ye fe no osoro hema ya to na abeka ye obonsam na ye ne wan na ye ne maame wata to ti ate enti no mo ne te ti wa mpa bibia ma wo ba mpa kwa nkyire bia mpa ha ba ma bia nyare a obi bekum obi besew anim onyam ye gi enhyira ye gi enkaje kopo onyini nwia pani iso enhyira wudi agoro obi beji wa kwantuo wudi agoro beji wo favor no de ye no wabre ti ma wani na ho osoro ne mefro ma ko Nyankopon soro ma na tifi ene mama mahun aso asi so ate ba bia wo se na hingwa na kunya fo no wo se Nyankopon ensoro matifi ene mekwakotene enti ye kopa o ti wo ho a ma wadi mere emfa bibia trarasa because wo therefore no o kan ye ho wa hanom o se metena ahia bepo no so atifi fam asase atifi fm no wa mafura komununkum sonsono bia na ma ya wo so soro ni imom asama ado na woresan akodu amana na seton wana wo hu won hwe wodi edi wonani kare wo kuma mu kase obarima a o ma asase woso wose obarima a o ma ade ai aya di bonsam ho agoro aya obi wa no o te bibi ni babi enke ye dan ka ye ntuepo bibi ni babi akọ mamuna triangle ne kofa wo hwe bibi wo ba bibi ni babi akọ se okete wo mpoa no ma de enchin bibi wo babi ankasa bibi ni babi enke dan ka ye tuepunum sunsum wo honom enti ese agidi odi for ye hwe bibi o Ephesians 6 verse 10 o se de adi akire no mo ma mo nya din
ewo awurade ahodi ni tumi sa mu se nyankopɔn akodi nyina na matumi agina ene obonsam na ede wose yatimi agina ne obonsam na ede because obonsam oyo odaadafo enti ese yatimi gina pakwankyere sunsum ade na ye ni timi gina na watimi ne obonsam ayeden ede esi efise enye ni moja ne honam na enya wose efise enye ni moja ne honam na enya eni wie matumfo nso man fere nka brechi aye mfo ye ni huwom ne enuom na enya enti wo tena mo bi de wakwadoso akokun wo tena mo bi akosel wo baba na wo tena mo be ma bi akowusti na brabo ma me ntena asio sɔre wache na niema ntimi ndane ma wo na mo ye ne panidie ye ne panidie yes wiase musum atu wose wiase mu menum ye no ye woi ye wo sum atumfo a wo mo ne ye di asie na da na wo mpa ho bambo duro na da na wo mpa kwankyere bi nware ale na wo mpa sunsun bi nka wo ho na wa brabo wo mpa bofo bi ni wachi na wa brabo na timi akonanim na wo tena asa sini wiase musum atumfo ene ahonhom bone ya wasoro ho wose ahonhom bone ya wasoro wonom ti ye ahonhom bone bi ye da ya wasoro wo na ya na ebesi payi so komo wo ekomo no papa ene de obie mu adwin bebre na aka me question ba ko pe na ma wesi adaroma sani a wo church no me pese me nsa bisa se ye ka familiar spirit a omo nso ye abofo o mutisi nipa so ana se yeah what was saying ye ka familiar spirit ya bi efie nkonya efie abosom ewo mfie no wate esi wo so na wo ma wo ye niema bi a enyedan ensenyedan emfata nti ye ka familiar spirit ayo bo nso abofo na ode omo bebu asase isu bi no because ebi kogu nsuom ebi kogu abotan nti ye ka familiar spirit obo ye ni fie nkonya na aware no obo ye ni fie abosom na aware no obo ye ni fie dua esi fie na aware no na edene nam ene ye ka familiar spirit ya no do wache ono ade o ye ne se ogu wanimu asenko a udu nipa ma no ogu wanimu ase udu nipa ma ni pa pamo oh okay so papa ene explanation ya okay kamia ye say now social media na explain say obi ehwim microphone na free obi nsem me pese na bo Onyankronpong okay na pese mi hu ebi say ne spirit and the tc ne so na ema wa say bi wo ono mo say efie tumi edi wachi a adom ba so tumi be wura adom ne mu so ya se oti won say so ni nyame honhom won so nyame honhom free ne so no bon sam honhom ni beteki over and the family spirit me yes oh no we be hwim ade free won sam ade ni won kwan se wo ye ko ba so be so gu ani mase oh okay so ya se nti ye wo familiar spirit di asofu bebiri di achi a hawom ekuti awom momo wo madros momo ye niema bi a ensem fata eye fie tumi enti na no sa no wo ye sofo a enkaso media ma bent no bibi enti bibi betimi ho ade say iron sharpen iron hwehwe odifo bi a waben na won hwehwe wachi kwan nyeden ema na fia nyame afro all right o ba wo fie bosom wo fie nkonye bi abeyeden abedi adom na chi e operate umpesi nyame ani monyam beyeden ebededi enti eno na saada no esi wo ho no ye de yesunsumfo ye ni modinti de ekoso bi ayeden yehunu. Yo, Papa, the warrior prophet Gideon Oforesi. How much our last words na yen sorry Jumedi. Okay. Me do bibia se me da Ghana fo nyina se me da tiefo nyina wo mu hwe the warrior prophet TV. Ewo YouTube. Subscribe na share. Na wo be yen hira. Hade sunsum nsama na fra na ku ankasa. Me the warrior prophet Gideon Oforesi. Do na afem odum jata mi awututu jaku. Ami broskoto ahonhom bone nti efemi ahonhom bone broskoto nyame hira wo ewani to na mo nsiye hwe abofo wo ho ye wabofo papa ene wabofo bone jisunsum niamati paniam dware na obi enku hwehwe sunsum papa kira kwan na wo meboa wo da niam nane bible say nye honam ni moja na enyo nti so de wo ho mu ache de bia akọ check up wo personal doctor wo personal lawyer asem ba wo timi ka bi ma wani kan so na sunsum wo personal lawyer wo sunsum because sunsum ye di asem sunsum ye to ne amafo di gu amanfo so enti hwehwe odifo bi akira kwan me number ay 0553733808 me what time for bunch ase Accra still the warrior prophet bye bye yekwa enshirawo.